Maminko Tikro-Ejisu mensimo Asante mantemo akwada keto akra mfie miensa ene jato won mufie amenam sunti akra na to na nanomo ensiedo Ana mo nwusia na no odin nti mame akua friye enya de ohu ne nana no ono kura famu etwahwe mame akua friye susu se wonipa bonefo bi na ye saade anadwo fa no meti se obi enanti wo na meti beni nti meti beni no me hu nipa kro bi odi mu ya se eja no agi wom ena meti se me baba akon se ma me eja ne hyi o eda wo line no eja ne hyi ena mse me nso me nya kwan ne mapie nti wodi dade na wodi bebu pono no a ekofie no nti wodi bu pono no a ye ekofie no me hwehwa akwala ketwa no a me hu ne se na wakohye empa bi ase nti sa akwala ne na hye ya wona ne ye etimi anka se de wodi dade ne bu pono no otwe me to twene abontere na me akwala na dade nti me koko manti ma hu no hwe Ernest Amwa etifie hobi wosan eye fie raba wo kire kwan yo fa so eyi ne maame nanso ne wo fa ase ne de wa hu no e prono na aloko na mkofa ebuba ho abonten abwa kese na bi de bebo prono nim ana me bu wura dem ho timbo wura dem ho no na maame wa ye mra wo ye de oda ho no na me twen no e de ne beto ahanum na me frɛ brafo mi no bi no mgina abonten mo no be fa no pie e koye tisatende wa hu akura me hu akura no womo mutifie hobi ekirema enya de omofa omo bibia mpo tina nema ho no dos bedwe na esi ho se na nema wo nyina guso nti mpegya nti china ye ya twetwe nema na edi so fi se ye na ehu se akwara no eden eda fa ejena akunukura meti ani se ejato ena mekunu nyanum ena me fa me banu me fa sho o fa obi debi ya fa sho ataje we obi na de ma ena ntuma ena me de chicho baby amekotu yi ewo dem ha ene bia akra no no wo hye arehosam ne se enam enwusia na ye kumo ewo hanti no enya bia maame no ehu nanana no mpo ene nam so a ema akra wanyam fuhia miensa wato nananom ewo ensiedo nana awuku denchembo amane eboni tikrom